ababa wakuma wono woye nurse ni na wote trotro mu ne yonko ba awo kan no oje no brebre awo ma wo fa no fa ne ba no empani abona ba so pa che sampa ababa wei waye adwuma so na Ghana mampani dada JDM John Dramani Mahama Cherese wobehwe pa se 2020 abato no eno ma na kese fa nkoma manyokuo no fanja politics anase campaign ekodi ba bi no 2020 BCB nadimo adwumayefo a wonom etena ho ye nhwe ha ma aduane ane bretwa mu ene anwa ane nyina ne bre apa ho chichema o manfo akwa ho ehia mu atifiri mantam no mu no empani dia to dwase sa empani fo no nyina won pe ba bi ntena na edonkuma oga na mrase badwafie kire se hwemu a MPP for omoye bad papa na Dr. Mahmoud Baumia no mpese wo mutwitwa ni nantini na ayi opeso obe mampani da chinti ene so ode aduane asai akoma nkrofo opani ni mpanimfo bi a wonom edi asoafo di bre abandada na bre so a wonom gigi akatua mienu no ya no asem no se emu ye se de omonkrata nyina ye yeredi enche omekwa kopia se ni bia kwa koyi wonom ho ano na enkane communication minister ura eye Dr. Edoromane Boama edi sembi to dwase se wo manmu atu ye ni papa so be so mo man no a Adom nin kabrechire wiemu atumfo mame wata wowo enkraman tumiewu etataw Dr. Bichirese wasini hu ensem bika wenum ho ananwumre yabo ni nyina no yato din Kasiebo Naket ewa Adom 106.3 FM so nshira 104.5 any affiliate yaka yedi ni nyina ebre wona pesma kafo anwumre yesi adwa ebekin kan Kasia mamu atie bie no yemme Obiri Yeboah Fentemfem nana Agyei Obrempong CP afe yenye bre yenye adwa na Kasia no yemungrem ababa wakuma woye nurse ni kunkwa abaya asabia eho ene odi ne dwuma ye fere Sofia Safia Suleiman mamprogu mansini motivido mantam no mu na wotetrotrom a wo kwa adwuma sa trotro na nurse ni bi obaya bi nso a wono wafa afrotim ene wo mienu nyina wonom eboba saa afi duru babie na awo aka ababa wei edi asem nie ho na ebeje na wo gina hwa kakra saa afi die ene omote nge adan ya na sini na aso ababa wei aboa no ama na wo afa no ba wieye wase atwa no furu machichire kama na adwuma pa ababa wei yabo empanimfo a wonom eye adwuma ewo wonom a wohwe agigi awo ahodo tifiri mantam no mu empanimfo nyina bona baso mani age pa se kwampa baba wei afa so age awo na Sofia eche se nani age dia akoso no na ye no nwa pa se mpo na nioma ebeboa no amana timi age awo ni ho na nso timi saf efa sa akwan no so age awo kama ene ababa wei awo afa no ba. In nursing profession, monitoring labor inside the car is not the right way. So we catch a driver and say on speedy, may call the nearest health facility so that mommy no be alighted. But just within 10 minutes, she started shouting. So I knew that she was getting into her second stage of labor. And see, na me my DG awo bath no more. And see, passengers no more bath no more. Na me so polythene bags and mommy. I'm fan teacher minsa. It's me di teacher minsa ni na me gi akra no me gi na wo. It's me wie no na me ni cord clamp. Adia woody clamping cord no before you separate the baby from the mother. And I'm say omo hwehwe ahoma mame. Na me fan cord no. It's me teacher wie no na me twa umbilical cord no to separate the mother from the baby. And see me ma omo hwehwe a new blade e mame na me di twa cord no. Manda Juni says baby see there's a feeling you get as a midwife if you are able to conduct the delivery safely. Sofia you be a fake run wa agent ya wie wonyansha adwuma se okosua woje na we wa hwe kwantenten a wotwa wale pa atishemu a trotro etutomu ne nkran kwantempon ne tenten na nka obai ade afro isa eba na nyame ya Adom a wayi ne bofo ama no asabre wagina wo fefe na yenkwa homa no so Safia ababa wa wo yei ni kunu abrante ba wa mumuni wa homa no so na yene ne nkotwe asem nkomo. Hello ba wa mumuni. Hello. Good evening.
Good evening, please. You are welcome to Adom News. Thank you. Tell us, how do you feel about the whole incident? Oh, it's just by the miracle of the Almighty. Because it happens when she didn't, my wife did not know that there was even a midwife in the car. So, and it was God, we would say it was God that brought the midwife into the car because they were all passengers traveling to their different destinations. But God being so wonderful, I think He intervened and the midwife was part of the passengers, and God has used her to save the life of my wife and our precious newborn baby. So I would say a very big thank you to the Almighty and the midwife as well, because with all the efforts she does, it is by God's intervention. So thanks to the midwife and thanks to all those who were in the car and supported her. We are very grateful to them. So how's your wife and the baby? How are they doing? They are doing very well. They are doing very, because when it happens, we went to the hospital. It is even the car that brought them just by the doorstep of the hospital. We entered and they examined them. Both the child and the mother was all in a good condition. Even though we went and met other labor women who were in the ward, okay. And we just entered, but within a short time, the nurses, the midwives realized that my wife and the child were in good condition, and they just discharged them, and then we have to take our leave from the hospital. So currently, we are in the house now. Have you met Sophia? Have you met her? No, because I did not meet her because the car was not coming to Tamale Street. It was going to Wali Wali. Oh, okay. But my wife was coming to Tamale. So they just made her join them to alight at Tamale whilst the car will proceed to Wali Wali. So the reason why I am not able to meet her is because we are all coming from different destinations. Okay. I might say that she is a very kind and good person, because if it were somebody, maybe she would have even pretend not to be a midwife, and then something else could have happened. But for having such a good heart to save life, I think she intervened and she opened up herself to really demonstrate the kind of profession that she has been trained to use to save lives. So God will bless her abundantly. We are highly grateful to her and the Almighty Allah. Ami. Bawa. Yes. Tell us your wife's name. She's called Fatima. Fatima? Yes. How old is she? Oh, she 32 years. Oh, okay. Yeah. Okay. So when are you going to name the child? Give the child name. God willing, this coming Sunday. We will be there. Okay. We will be there. So we just send us an invite. Definitely we'll be there. All right. We will do that. Thank you very much. Bawa mumuni ne yere ena sabre die ni traye yie ama nurse ni ahunu mobo kakra wagina wo ama sabre wafa ne ho afa ba na ne nyina mu no panimpa wo no na wode wani kire mampurugu a wo hwe mpomdire so ompotem Dr. Titus nwini wabo Sophia abasopa wo se akokoduru a wonya ye ene adwuma wa ye wo bia wonya anyintete akura nwie mienka so nkoye adwuma wo na watimi aye dwumaso se yie no osaba sobo. A newly qualified midwife, and after the school, where you are open homebody, Pepper Jumano. And surprised, Obiri a friend is here, Agyei Obrempong, Basmu, or Obiri operated my own Majimaso. So
for me, it's a good thing she has done. And that's the best as a nurse. I'll be tonight. Even though a name marker or here like glove to conduct the music, they're not there. But as a nurse, you cannot want to me interest and then I want to me offer any help. So it was a good thing as a nurse, and she had done the right thing. Dr. Titus Ngene wono panimpa ene odi wani kire walwale mansini mo hwempom dine so ne na ote na kasamafo ema concern midwifery council Emmanuel Gayevo wono so edi atudwa se ababa wa Sofia yi ene akokodu a wanya ayesa adwuma no ewom se de wo ye no na nka ehu pa se obi a wonim se de ne mpom de ho nsɛmte na waka no wakogina so wagina wo ama na fa ho afa ne basa no nka ehu de nanso akokoduro nko a Sofia da na die no ekire sampa baba wa no nurse adwuma no eno ewonim obeye. It's a good thing that midwife did, though it is not what we always expect to happen, but we call it the Samaritan law, the good Samaritan law, and it may share cases on the way. For example, your nurse in the canal namna will be a convulse for and also will be kind accident, you can intervene. So they've been trained on how to intervene. But it takes courage, like someone who has the confidence to do that. And you cry your midwife, I don't mean yes, because also say what if something happens. So it is not a bad thing. That will also encourage that you must be commended for the good work she has done. Emmanuel Gayevo wono kasama for ema concern midwifery council nene ena otiye no na Ghana mampani dada John Dramani Mahama eno ode atudwa wo kase wo kyerese so hwemu ana emfiempi no ene aduono 2020 abato ayekwa akoto no wo bewe hunu se de na anu adayeye na nsuo toye na enkyini nyina hono koye no o ma enkyini hono biem wose so hwemu a endi samereko no after say to ba wieye na abobo diem ne nkontabuo bu nkompon hwe omachi eno ma nam so bie ma party ni di nkuguo eno ma nam so bie e ma party ni ma bie abufuo hye wo ma na nti wote da ye ne bodie se wo ye wanye na di nkuguo ba ye ni bi ni se eno ma nka party no e di ma senka constituency ba constituency yan fanko region ba region yan fanko se bia ya t-shirt ye enoma wei e party prana hand yan ene sa no manoma bi ye fanko campaign omtesa dodo no ano anko logistics na anko di ba bi ese koduo na kwabrane bi no de afa ba bi enti na de brand france a party abufuo ahyehye somakoma mu se etwom enom de tatram ne konmu ade kodi sancho huha no etu Ghana mampenda da John Dramani Mahama kyerese wono de sa fi pa 2020 obehwe se ya di party logistics ebefa ba bi de na no okasa e de kyere party mabi e wa aguna kwanya ko e wo fifi mantem aguna isabato mpesua no so enda nine campaign en wo de akopie ho e fifi mantem wo se hey choboy hey enom se ye ma kwan biem e ma sa de ne nkoso ne enti owura JDM ensem wo kan ye enanso ma manfo e boje ne so ne bi next week for support everybody papa and from some the brave by okay conferences in here yan chini party against they been so party against unfortunately and try about one that's the so abana on agents in here see this so na you who some mistakes ni na enter here to check and normal ya dey campaign here there and confirm be yourself e could do if I want to Sanya madi na uncontrolled senior I just say ye nasa send a day at 2020 no in say a normal was a national executive regularly regional executive sponsor normal someone from constituency chairman na normal show that constituency chairman or some friend or branch chairman normal show send a day if you want say economy you can also enti JDM no ena aguna kwanyako okopie ya ne obone ntoa na owie no se ayi ba ma bai no se manka na dodan kwa kufu ado ne MPP asemu ananka ne enkamama mpo ankaye enom se ka no se meka eno se hweo aban yi a ewasuye yi a mampani akufu adudia nimu a Dr. Mahmoud Baumia eye deputy captain
radio mo kire board wo mo boy ball pod da hopa seso bobo famu no abobo afa over the bar asese sasa tototo papa so osiso hwemu agana mampani adi Ghana fo hwemu papa na Ghana fo mpa mo bo nyina ne senka nyankopon akora no enka 2019 no obetwa free ho na from 2018 na wadi 20 dia ba esanse Ghana fo mi aban so mbe yi aban we afri so a ombedwa you say easy because election time now the football and the to home and I say yeah coach football I even ball say your friend is spectators me boy it's spectator stands no now who say obi ball now if you say obi to me about channel you tell one no I better say we ball channel obi and so yeah the original park near the ball no matter na over the bump went to me enti answer ye nanu MPP no mo gina nchen no o mo fi say and so and Ghana for the tourism almost and one year hu and no ma aye and no ma any easy and so nyame Adom NDC Yesaba Ombemo Abambo difference. I drew Kremu. Enti 2020 and Yasa Ketrakra. Na Yanko Manso. Na Yane Yanam Sini Kofi Agyei and 50 months in Wajabonbo. I obwa. Yes, I Simbia Mo Obeti. Kofi Madre. JDM wadru he na apart from the wedika kan yatie no wasan kasa semfufuro bim Samam no kasa de ye wo afutu winiba mpona no ho ana samem ene dey dey twatwo no ho ene wodi ewia samam no kasa wani party estafo so egusu akasa yedu ho ana mafree na semfufuro bim a watimi aka ne se one of the onye obi a opera atendibie ana se oye campaign a odidi atem enti obesere se atendibie basabasa no omunyimvini nya no oka ade acheni nuanamo a omone ne contest bi se owura abambagbe ne se gabra mo ne omaka na mo contest no se obi aba campaign de nanso obi aba omuntie na sem na obi aba obebedi atem ana ka se ntie de senipa no ma omonyini ntumemum omumu se ono de onye obi afiti da oni atem da ndo mo de anse obi obi ombeti na sem na omuwia omahwe nipa o sepata nipa obeti aboa ama NDC amunyeku no akodi 2020 no ana delegate for no ento aba emfama no se de obeti aboa na 2020 omoti yakọ 3 million e free MPP amunyeku no ensem eno any atemfo bi wa woti aka na de aka ne de niya aye de dada ya waka ya na kese ogusu awoka na de se oni kan no de kan ya otu se to party enya kitafo nya kuma so delegate nya kuma so ene niam campaign time no am ka party for nsa ene branch executive for nsa no o ka sa se mutu se party for no mania Agyei president se o mo se campaign time no ne we na se be ke o ya ma ene ma se chen family constituency na se family region be wan na ma o ya se ama branch executive we ebia nema say ebo wa say branch executive mumfama nimina kan bi ene party for no abupu ani ama omo anko dina ballot box ho kra anko we ballot box na say na kenkan mu kra no o man kenkan in terms of me idea top party for kwasu ye tell na ma Agyei am say 2016 2020 o be o se nyansa pa o se nyansa wo mi se party 2020 se ko ba so nya kwanye ndim na so ba be ja NDC amunyeku ani se fragba na se o mo wasa campaign dem dia o ba se niam a ka se ba region e be ba region yes ko conference de ko conference ya be free conference de ko branch executive no o be make sure say obi abenya de president de be ya obi fan kwanta na ne obi anti eno na woti aka sisi amno kasa free no ne akitafo na kasa e wo fiti Kofi ansa na beko no we dey brief bi mampenda da ba no panifo bi o central region bi di na chi supporters ne die chi no ti sen Obano obitre kan chief of staff Jilozebla on the only man to take ba ku vieti ba ku wonu ni bom at we dey ko bia na wonu anything na from
power minister ono so account bi na na oyelita gender minister ono so account bi entempelimfo a so far no ye hu se omo di na tipa omo ne ekone ba no omo na empelimfo a eka no na ne kasamafo omo ne empelimfo a omo di ani no afon line na omo ne mampen dada jo mahama enam papa bo de se da hu peli dia biem na owu akwam na ho emo so enso eka ho bi enti empelimfo we ene di na ti a omo ne eko campaign ni. All right, Kofia dase eno amane bo enu abema Kofia je tonkra de free mantem odi mampen dada John Dramani mahama achi aproba wo bon free mantem. Adom 106.3 FM Suni Kasiebo Naket said ya no na yede ema wo dawro no an ye bona yede ani putupuru e kire tema committee 8 arawo samuasi e wo pani wanya mfinhia aduanan num ne ba e wo pani ye friend Seth Ufori arawo sam ne se yakuni ya wo pani anya mfinhia aduoso enum na ne ba e friend Seth Ufori na edi se anya mbrasem no wadi anya mbrasem pa yanko ahoma no so na Bella gidiglo ave yere na twetwe nkomo sanse asem wedi eso sa wo mfrinhia aduane num ba o papa wo watu udin na wo awaja mfrinhia de oso num Bella na eba ne san abrantie yi watu sa anamonfo tantansa no eyehu pa na sese ayegina tema deck school no echipe na oba hanu se omu chefe set ofori young man what did they 45 years old and our papa I friend me so usu no say 75 yeah just 75 people on last week Thursday no and on your accolade set of 4 years your papa nya kasa kakra no munya ye e na ye tese oyi ye say as kitchen knife se kan ya de ye aduane e wo kitchen ya ina tese ode wo papa na amanfo se exercise your friend say so for we na dwimo e kan kakra itena ya na otan ha dwimo area no mu pa eye na me trying to me kasa de bro amanfo wa ha say ya so mu dom hu ne ekofo pa nti ye ne bako enkasa na no nche ye ne ekofo e wa anse na mpacho ye makwa baba Adom etonto mejemo so mpacho dey important na si wa ase ye nya seto forino oyo bi a oha ne papa pa na bese ahumachi mu hono ye da ho na ye ti so papa keke mu so binjimi o nti anopa no ye ti say police for about do ba one issue ana mo be che ne e ko committee police station na je mu hono ye wo ha na ye besi a ye di sikan wo bibiom ni pa ni ti so binjimi o nti ye say ya free police for yes bese 3:30 ya police phone ba na ma frɛ almost somebody head office ya frɛ ye nti mo na me simpa mo cho ma mba ye be ku nipa o nti nya me ni say wo so me ras na me come to 7 police station ana me fa drop e call ho me do on say na ya frɛ head office ya frɛ be si omo so ana me no mo ba ende na papa no say wa ya nya metia I just said to for your heart pa na according to police so say eja we was onum ana papa ba so oba be yi set to fori e di na call bantain nti ye ni ba se no na oba ye papa sa no nti wa be ko papa me na ya be fa body na according to police Ghana police pa say omo ni ka e be fa body no so akọ nti papa no wu ye ni ba boy me ringi no ofi Israel onu na ofa ni papa say ka mu e no ni papa call ye police fu ba ha say omo koye body na da ho sa ya nya ambulance obefa papa na akọ nti boy ya na fa papa yi na ni ne koye nti pa cho ye si ya no Bella na papa na wa free mu no your friend say papa na o si mu no your friend no Mr. Usu na dodo na eni no say your friend wa say yo yamfa hunsia na femu ani ni akire nti de be free mu aba bia no na watum e de amaye ya na musini o tema ne mpatamu Bella gidiglo ave areho samwa asi wotema committee 8 na watie no semia no odi areho papa yanko yanto Kasiebo no so edonkuma wo Ghana mra sebadafie enene wo mode nsem tudwa asemu adonkuma ne kan ene se so hwemu amode ayi o metimi aka do mo se so mbo se hwemu a
mampani abadi akire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia enipa bi ewan bi piamanyokuo num ena aseda hyehye akira ye hwinta dua akire yodiom ena omo pesom twetwetwo panantini esanso omu se dachi bia no owaniswade hunu se opeso obegina ese ento no so aba no mampani ewan bi piamanyokuo ni dim na wapani a wokasai eye kasamafo ewo mrasabade fie bedeku no mo hwa pomde sensem so eye Joseph yire kire ene wachem kire se we mu asem a akosie na yede sobo ebo mampani abade kire mpose dabro ni hu bi ena nipa bi a ensuo ekoto ye bie bagredam na ensuo ko ha wo mu ne yakwa akoyo ma yede eno ma de kokoma wo mu ebi asaye wa kire so no de woni mpote se eye sabotage bia eno mpeso mu sabotage o mampani abade kire Alhaji Mahmoud Baumia ose so we mu a na nipa dodo na wo manyakuo no mu ne mo matwa ho ahia ni nim se papa no chese wo shren ewa manyakuo mpipi num eruti so yini se wo ba be preso betu franka e de ma mpipi na wo shren se mo makantia ne yenum ne kanea yenum no yensa nwengu ne garem na woni anu be ma bednego kwasi asante ase edu a oto nkra de ma ye firi mrase badafie ana na din command woni manyanfo yile kire din sem wetudwa wochem kire se wono no wa is west eno din adwuma sem mrase badwani ntu onim de woka eti we no mo nyane se tratra munya sabotage nemwa. The vice president is taking the blame because he handed over the item. Now, if the thing had gone well, the political outcome would have been good for the vice president. So if you were seeking to get political goodwill and it turned out to be bad, he can be blamed also. These things are done. First, there is too much politicization, and for me, I believe people want to sabotage the vice president in case there is a room for him to become president. So they associate from within. Can it be from outside? No. What needs to be clear is that any time a high-profile person is involved in a thing like this, you must make sure that whatever he is donating is proper and good. So could it be we wawes mrase bedwani honorable Joseph yile chire eni ateni kano neno ena mrase bedwani onu so bodi honorable something kwaku ai onu so chire so ndie de o kanza Dr. Alhaji Mahmoud Baumia omebuga na fo kotodwempa echew na wompa atividu mantam tre northern region no ompo mu nyina achew se wanya hwehwemu mapa due diligence ansa no mde sa no mano a ase no kocheye woso ndie se ye mampani abadi akiro se nyo no wo ka hu bi de koe nti wo mepacho sanse wamfa kwampa so unfortunate sir the whole vice president na obedi anim na okodistributu contaminated and expired food items to Ghana force omundi na omungu adia Baumia oye Ghana ha no wonte na se say amonfo e kan say Baumia is not performing into no or person at any point in time be an oye bibi ma Ghana fo hu say obono ho modern but the more he tries to say oye bibi e support ma Ghana fo hu no and now commit a lot of blunders. We aya body mrase bedwani honorable something kwakuahi neno na ukomanso adubia mrase bedwani oho eye honorable ya Obrempong ado eno chese wa hwede ma notifo ika esre kra keke onde o se ne sre na onde de o kan se o sre se hwemu mapa enkoso wo sasam no a asie no eye grand scheme bi na omo ede yesado me se agako ball ye ni pebidi na ka odeka nanka me kan ho asembi na mpacho se fi onabo yirechire don't ever expect say onabo yirechire beka bibia ebema yenyo bawumia nanyuma benyam never expect that. And two, the only pan say ankasa adewe nsi oho na yanka say say ka kire mo say nkofo we on pesi mo fo asem mpacho ya mo mogo mo kra na
omuno mu fiase oh me eno de me ne mo yadwe ba mo bi anya hasty obi android hasty conclusion bia we no ayete nkan woye pani amanso adubia ye mrase badwani ewo ho hono na bo yaw Frempong adu na saa anuane ne anwa aye ka ho asem ye ya ye bo mampani abedi achi Dr. Adaji Mamudu Bawumia so bo ya same kasai empanimfo a adekora dan a anuane ene anwa egum woda no ba ko ni tirapem ni tiate kra yese onkofie konkopa ba bintina isanse waye adwumafo ono ade ne nye eno ahwe so atutu apromu ne gu ho na mpani ba de aso monsem so monye nkoche eno achi panimpa wono so wono won potem ho hwe to yencham bremu aboafo wono monsem so wono so ya twere krata ade ama ne se onyi nsem bia no ni nyina no akwakoba se mpani pa badwakuo bi se wonya nhwehwemu nenum ena sa brede di kan kura aba betodwa enie ya jatum se mfunso kakra bai mfunso na bai ne se na stores no original mo niema bi wo hodada ye old stock na oil ne bi wo ho a eno na expire no na package na no ma package wo ho no ye new ones ne kokan ho no o man separate nti eno na ye ko cheye na o mo cheye na e bi copy ye no ni pakakra bi na sa niema ne bi e ko di wo mo ho no eno nti ne ya take decision say ya suspend no say de be ya ye be investigation papa ye na e ya mana ko wie ade bone say de be ya committee no e be hwehwem na ye de say o sheda ana say na ye mfumso ana de nti say de be ya ye be hwehwem na ye nya de wo mu nyina the regional director no so ya man query ye demand explanation bibri fini ho so for explanation nimra stores no ye mpese obi abekọ stores ho bio eno nti ye pese committee no any food and drugs board for ngwan na benya access to the stores obitiate ani awoti ye eye kwankyerefo pani a wono nana mu adwuma no woda no ewo mayi mu nana agima prempe eno akire mu ne yenko ahoma no so shine akwa wodi akire na afedi aka akire no hwe ngoma shine sabrei ye nyane ntie se binu mo ho a wo adwuma no abo wono bi so di ahwe bebo wono akwa koduru sei yo obi me da se ampase da wokan no obi tiate sapepepe opinion ohwe wo mo stock so anaso ohwe store ho no se niam abekọ abontin nyina no enkoya niam abone no ena ame no kase ni tiate opinion Ali Sulemana ono na ye stock director ewo Apa West Region Hanum na tabe ame kase nyo no nkwa na mo mpeni a ono hwe regional coordinator ema Apa West no ono so sa ya oba ono de ne ye man suspension ne de ya man query ya man query say on be yin sembia no na wie ya na sansem ni na beto dwa wo press conference o mo de share so na ansa no me ame bo na ekọ wa mo store hono de bia o mo nyoma nyina agu no na ekọ no ampa angwani bi wo ho a ene de ya beka say afei na eno say wo date wo ho ne 28 August and afei so 1 September ene sa angwa mienu we sa angwa we asese ya eno ewo honum na apart from eno no de emo na afi so ebro ne nyoma nka ya wo ho ne de data wo ho ne de bi 2019 ena ebe say ebi su kra de 2020 na je say na de enyanse ye kra ni say de eba efe emo no so di we ni no expire date ne ho no on say mo anka sa boto kese no eno no ye ntro expire date engo hu de ya wo emu no 5 kilos no eno no na ya expire date wo nti me yi bi ye ni FDA for na wo ho no me yi na bi ehwe ni na expire date wo ha bi 2019 ebi sie 2020 nti angwa na de nyankopɔ ni na ebi asai nti sa ben penifo mienu na isi a wo mo ho aka Ali Sulemana ono de yamane suspension na mo nya sie yi na di kra ya ti committee o mo be yan hwehwemu ahwe se den na ekobone den na koba ye nti o mampani ekɔcha ade a ekopie mu se ewo mango ho no na se nyama ne di asai no mo be yan hwehwemu na ni pa odin hwehwemu ye ni mi ono oye internal auditor ono be din hwehwemu ni afi so ja fo bi be ka ho mpenifo bebre nso be ka ho mo nyina ba hwehwemu se de be ya ni pa onam enam no so asa boni se mana se sanfum so e ba ye bia no yebe yine yebe na asusu bia e wo ho no asotwe biara e wo ho ese de ma no yebe ama no shana kwa koso adi akire bi fufura ba no atum nkra de amayen yeda ase yana musini wono na admufo nanam shana kwa ne na wote no yanku yanim e wo Kasiebo ni mu se ubeka ya Adom Kasiebo ye ba beto manim ewo ye prem tobre tasty Kasiebo no so se opanian kane no ye communication minister Dr. Edward Omanibuama
wɔde asɛm bi to dwa ɛnɛ ɛwɔ Adom Kasiebo so ano wɔ kyemkyerɛ sɛ ɔman Ghana yɛ ti mu so ɔyɛ pani si ato abama wo sa aba bi na apɔnte wo so ɔyɛ minister wo so ɔyɛ MP wo na ɔyɛ wadwen sɛ ɔde Ghana do akoma so entu bɛ no mapapa sika wu ni bi unwa Ghana de wo bɛ no manyina na kwa so no abɔ Ghana yɛ sika ho banya wɔso saa kwa no ana saa nipa no danta wasene ma na saa danta na bɛba no wɔse wa honhom bi ɛwɔ kura mu ɔmbetu abɛtena so adamani enkabrɛkyerɛ ahwie mu atumfoɔ Persia honhom ensuo ene kyɛsɛ ensen petebie embobro enkyem ahonhom ahodoɔ bebree a kyerɛ sɛ no ɔmbɛba bɛgu so na ɔmo ne wadi asia kosi sɛ wobɛsa kyerɛ wadwen sɛ wobɛdi Ghana bro enti demons attack obi bi ɔbɛ na adwen sɛ ɔbɛbɔ brapa ahwɛ Ghana yie asɛm wɔ pani ka yɛn ɛna pani bi a wabe pa ma wanyɛsɛ musa kyerɛ manyɛsɛm ɛwɔ Pentecost University ɔyɛ political science lecturer Dr. Christopher Ampadu ɛna wɔkyerɛ sɛ waahwɛ wei o we be ye minister we ede ne benya ne mu se bebu man ye na ye ne ye a wose demons wose monk ke kasansam no mfa nkata incompetence ya no ye so wose we no kire se wa amadwumaden no de kwahya homone ye ntie Dr. Manibu amase mo kan ya emuaye bawe abamanu Kwama Ghana adding because there are forces, I would say forces of darkness that work against you, forces of darkness when you are fighting for Ghana. I mean it. And no ya Ghana for na so me wi mo tun fanka so mutaso no kro na emane ye ya no Ghana for forces of darkness that time na sankrofo no mo ben media me say mature book at the appropriate time I'll publish it. Enti we Dr. Manibu Ama, former communications minister, and what anye ye nyina katisi so ahomone. Na no na Dr. Christopher Ampadu chese unya nasem. Adeno untimi no man kaso ka shire enye ahomone umumuman. Unya ko politics mo. Ni se ye to abaman wa. Empen bebre no aya wutu se sema nipa ka so mo ba mo beye no. Omunya wuremu, omunya power. Ni sansem bebre ayira wo mo. Na si wanya position otumi influence eniema enne no afi power mu no wase Adom na na wo power no de ni sa Adom no wo mu ni ho no wase na wo ho no ena Adom bi ha na enye no kre Adom wo wi na se demon fo wi demons no wanya ja wo ama na demon eni usutumi demon tumi awo ni pa so no se nipa wu ja wo ho e ma no se no kredi esu di wini ana se tin ne kwa so fa so o mfa so ana no kre eso ka no o nka opepa esu nya eso ma no o nye enti se o kan sa je so ne jeja no sa ma Adom ne etimi ebe share no so but no so be nyintum because na ebre ho mu ye ya o mu ni da ho pa na ye o mu nim ni a o mu ye no e no mu share da ye pa enye demon bia. Anti weno political science lecturer Pentecost University Dr. Christopher Ampadu and your training canon. But Obiri, answer Dr. Manibu Amase no. Utieni ya on refer to spiritual matters. Osin di pabia yo mo sa Adom. Ono na ya no mo kuti. Enti no kre. Ibitwa 19 ya ma onyere ye. Ibeyosa. Na MTN semen kan chiro se wa hyase MTN hitmaker no eba biem dendende we ne de to sonson obia woni munyum to akwada abamu wa babawa mesrewa fadi ko na fe yenyuntum eno ane se obe download MTN hitmaker app on Google Play Store no aso na je so register no yes anso kra dia we no opese uhunu bibie wo mu a otwete e de ko MTN at MTN hitmaker anase MTN hitmaker Facebook anase WhatsApp 0551 300 0000 no eye enum ochro 055 no achro 13 na fe 0 no achro mako enum na eno an no wawuram na de tienie nyame ye Adom ma di mu nkunim a empem ha sidi empem ha 100,000 Ghana cedis enyes kaketwa aboa papa ntima aba no nkobi unua na onim to ma nko total club we kwa wura ho ene sei eye club bi a wato din se Total Trotsky club eye pa oye hyenkane do hoji mu aboa hyen bi a wote so a wode nam eye fiditi tanfo anase dade ponko anamiensa Trotsky ana moto a okra utimi ko
ne ye jutum sticker de be ma ne ma card aka ho sa card no eno ade beto fuel abra wakoto ta so koto fuel no na che se we ye die no de one no be ma t-shirt ye de sticker be piu so ti kono ko twere odin esanse eno de boso keke na emwa don't come Vodafone ena efre don't come mfrinchi adu nie eno nti ena kasa wo kan ye to mpesu adu no saa nso ena mpesu adu okosasi mabia na saa ene ete wo eno achi ene opese bundle kra na eno nso mpesu adu nso be kasa saa ena eno achi kra no ye boa mo agiwani abra kasa credit awato no wani diso mfasoa mpre ahodo ba ko edu utimi kra saa de mani pa foforo be sedu momo nso etimi agi wo mani bi umpewe na apede hen de be hia wa nie no nso be frɛ 135 na chese ofre ya ode ho awuram anche ye de ni ebe kira santemantam ni acrossover na yenko nsem wem ene Asempa FM ekosi se adwumadi a wodie so ena ebeto odwa se yanom asem bia bu behwe mayi mu se enipa bi a wonom agye akatua prenu emra ne mu bedie no na asakọ asem na sawu asenenam ho na wopani a yetrefo pani de ma ani pipi amanyokuo no John Boadu ena obetra ase we kosi se adwumadi a wodi na wia bia bra sebo nsutra dwamu eso ena one papa hwehwe nkomo se enpanimfo bi kura susi asoafo no do so dodo ti aban betumi a wonte so na ne yehu saka kakra bi no ante so sei si yente so man nyenu anansia na sedu omo nkyere ne yente nkosie ana yente so ne ba wiase asoafo no wono monye gi akatua mpre no se de abanda da no enkrofo begigi na obi busanse na sase moedi akwakwa esatesem no se enya tesem aban lawyer penisa make say wa blanka tare nyina no enche ye twe sampanimfo nyina edo makwa gina mranim na mra ne wo mu adi na obobo ebinom edin MPs we are ministers J double salary allegation so why is bibi am to omugu so pacho which ever deal with Attorney General we the juma the MPs will be sent to court the MPs involved no more than one court binia who your MP yes who's your minister yes now GMP pay no asabe G minister pay ebu kwa do mo share that the different accounts and the mine ni tua we go account ne ebi kura different signatures no dey so I am go for abubo di woman then deal with them because until then they are mere allegation me allegation you go a be do juma omo abubo me dey omo be deny so omo e see say on Asempa FM they maintain dey bia on desire yarega kan mahama yarega on desire bangba bin kan until send Lantivana Pweka, Odema Bobby and Sape. Our Moka MPs double salary instead of double tracking system in education. The double salary. Now, double salaries are once a minister say, yeah, 50. So, you pay double BG triple. John Boadu, one natural for penny dema, any people amanyokuno, Nene, and out here. Yantumrika, Yakwa Santemantemu, a once on Samu Buabashi, in Shira FM. Yankonkotie di womu Nana Oku Danchambo wono ena otie adwamu sabre ya wonhira 104.5 FM na fe nsemu a ebubu abehwe yesi kokwakuafo e wo asantemantam ne mpatamu bie no wono masoro asore den na wo mo nsem bi eka wo mo bi ekire esanse nioma bi wo ho a wono hwa ekwan mpane de wonfa so titru wono mo a wo mutu famu agudie na makwan so no wode se wono nsase na wonkyire mu emfa nkyire yen Bema masomo ewa santemantam hinkro kumase ha yenhira 104.5 abusiafo Adom anafen so no Asempa anyuno no si akankase na wasuguso awutie na yenhyase emfi fuase ene twade entawantawa ebeto mo entamu ni nyina no ewo atwema kwanwoma mensene mo ni nyina no so ba santemantam hia enche ye ene beto dwa se atwema fuase anafen so twade entawantawa ebeto mo entamu ni nyina no enam tututu obi ekoso a nanka amanfo wo fuase ekire mu senka wo mo edi
krotua ne bɛbɔ mo hɔ na twɛdeɛfoɔ nso ɛpere obia ɛpere sɛ nka captain no ɛbɛbɔ mo hɔ a ɛkɔ wiaseɛ ɛma ntɔkɔ bi kɔma no ho ne so no ɛbambɔfoɔ ɛkɔpie mu hɔ no ɔmantumi ansɛ ɔmo ho so ɛmɛkyerɛ mu a ɛtuo kasa yɛ ɛbɛmumu ɛprepra yɛkɔ wiaseɛ no mpanyinfoɔ ɛtena ase ɛyɛ sɛ wɔn bɛtew nipakuo bi na ɔmatumi ayɛ emu hwehwɛmu yɛ papaapa ɔmo paw nipa ɛmiɛnsa a wɔn ɛyɛ hwehwɛmu na me no kɛsɛ recommendations no aba abɔnten na ɛbɛtɔ dwa no yɛne afanu no nyinaa akɔkɔdi nkɔmɔ amanfoɔ a ɛwɔ afo ase yɛnom kɔdi nkɔmɔ na ɔmo kyerɛkyerɛ mu sɛ nukurani wɔn ani agye paa ɛwɔ nhyehyɛeɛ mpanyinfoɔ ɛde aba no ho na animanim yɛ adeɛ deɛ ɔmo ɛhwɛ ne sɛ ankabambɔfoɔ na ɛbɛtɔ dwa sɛ ɔmo ɛto tutuo no ade ntina mpanyinfoɔ ɛyɛ kataso mu aso ɔmo fɔ ɔmo mmra abɔnten na afei nso obi bia ne ho bɔ ɔmo bie no wɔn hwɛ na asotwe ɛsɛ fata no wɔn de bɛbɔ saa nkurɔfoɔ no mani gye ho san sɛ deɛ ahyɛ no nyinaa no aban ana akasa yɛnya education ne health ne agric ne wɔ ha deɛ meme sɛ ne sɛ ɔma no nyɛ adwuma sɛde bɛyɛ a ndaakye bi no ɛnsa nkɔba sɛ yɛse aban aka na wɔsan ba bɛyi afiri ha ba asɛm no baayɛ no soso no yɛkyekyɛ nnipa bi ɛkɔgum a wɔn kɔba a wɔn asɛm no yɛnsa ntwa mu nti mɛsrɛ aban sɛ wɔma asomdua aba a ɛno nyinaa no mu ntwam na asomdua ɛnyɛ dɛ ɛmɛtɔ kuro no mmienu ntam yɛbɔ dwo so nanso so ɛnwo so yɛbɔ adwo so ne sɛ asomdua ɛnsɛm wom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a twɛdeɛ ne fo ase ne bom enti no asomdua bɛba yɛ ntɛm no deɛ m'ani gye ho na nea ɛha me no yɛ sɛ adwuma a polisifoɔ no bɛdi yɛ no na ɛnsɔ ani ɛsiane sɛ ɛkwan fa so bɛtututuo no ɛnyɛ the best sɛ professional ɛbɛyɛ saa nanso so aban no de report wo bɛyi no mentie biribiara sɛ wɔn no ebia aban no twom aso sɛ yɛte biribi saa bɛma yɛbɔ ato yɛyam yie sɛ de bɛyɛ bi nsi bio enti sɛ de ba beto dwa sɛ captain no yɛ de kwakɔma twɛdeɛfoɔ na mmom afo ase wɔdeɛ agric department na afei so education and health department ni na no ɛbɛka afo ase wɔ ne yɛne amanfoɔ wɔ twɛdeɛ so kɔdi nkɔmɔ wɔn de to dwa sɛ nukurani wɔn ani agye papaapa owura augustin ɔsɛe ɔno ɛyɛ asam de bɛdwaba ɛwɔ twɛdeɛ yɛne ne edi nkɔmɔ fa nsɛm ho yɛde de bi ɛka no sɛ yɛ pa asomdwe enti wei ne yɛ victory for atwumakwa ahoma yɛ wɔ sɛ nyina ɛte aseɛ no sɛ atwumakwa ahoma nyɛ twɛdeɛ ne fo ase nko a atwumakwa ahoma no ekuta 33 electoral areas ekuta 75 communities enti no assembly ne nkɔ so no na nyɛ twɛdeɛ anaasɛ fo ase nko a na ɛha wɔ mu na ha yɛ nyinaa enti sɛ nɛ yɛde aba ne sɛ yɛmfamra twɛdeɛ a yɛni haw anaasɛ anigye ne nyɛ nko a yɛnigye ɛyɛ atwumakwa ahoma nyina anigye sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ meeting wei ɛyɛ enije kɛse abɛpie mu ɛwɔ atwumakwa ahoma ɛwɔ asantemantam he a yɛkɔ hɔ na yɛnsɛm to no ahimita wia ne ɔmo ɛkɔdi nkɔmɔ na wobɛpie mu ɛwɔ asantemantam he a bɛkɔ kokɔtrɔ aba bɛtɔ dwa sɛ sisi adeɛ no kurani manfoɔ ɛkɔkɔfoɔ hɔ nyina yɛtwa gu ana yɛde ɛtu galamsey na nka nim sɛ Ghana ban ne mpanyinfoɔ de taboɔ paa ɛna de ato small scale mining ɛne ho activities bi aka ho nyina nanso ne no wokɔpie mu aba bɛtɔ dwa sɛ ɛkɔ so ma manfoɔ no kuafoɔ no ɛtɔn mu kokɔ no ɛde ma mu etwagu edi yes small scale man ni bi ho na asem beto dwa no ye ne amanfo ni bi edi nkomo mu kyekire mu so no kurani maame ba kwa ne ne bo nkomo wo se ai he ekoso pa no ne de wa wiata so sesa bia poto bibre no so wontwe no wo kyan so eka ho enya de obepene ama ye de ne kokko na ye bibisa metimi nya bi a bag du aha edos nso nti se minya na saa eboa me ma me nso me de hwe me nana no nti me de me kokko no ankasa de gise na be wo ma me di gya wo mo ne bi a wo mbetone amenim atu gold na me ankasa de ne ye di me ntimi nton me kokko na ebi mo ton mo de ho ebi no mo ton wo mo de papa sa aha de mo ton papa esore ha mo faaye na mo hu na afo no de pi wo mo tuego one ka say we say that is 70 million or so but koko no omo edi kan koko no dodo tuaka ansa na asase ne nso omo tuaka no mo de ama wo danger bo ho de na kesu omo bitu danger bo ho a omo ba be no aka ho asem no mo tu but ne wo ma ye ne say omo suro enti omo di danger na be bo ho a de omo di ka call first no omo tuaka tu ansa na omo abiduru ho no omo atua wo ka mame
Patricia Nkrumah enyobia wanya efrishia adioso emiensa 73 years o kokokweni a woka sa ensemu ne ewie pepepo sa de to so chempefe se akuafo ne bi wo ha obu a ne na sase no enya de a sika kokko ne bi wom nenso no so obi de se ye kohunu se bi wom ne ekwakotu a wo makwan amiatwitwa ne de ne nyina bi gu se de be na omo ka se bi betumi afamu akonipa no no so akwakwaji sika ne bi agu ne botomu eno so ka ho asem be pai kwan afam na wo makotu obi dia wo no makwan agiska ne etwa no kokko no ba bi kro mo de ka ba fa nyina no mo twagu ni amaniska no mo de ka na afam akotu obi dia abusuapan ne ba ko krom he ne di enkomodi to dwakire mpefese no kura ni sa de de ha dwene eni to mo sra ban se wontu ho anamo papa na afenso no wo mo akuafo na kokko kuayo no enye de se ne beye na akuafo no se bi sa ebia mu etwa no ombejai koko no de hia se koko na aban no ni awoni na obi hia sa emwa free aban no yitimi eme ni ko ho koko no na ye just kan no asesia no ombetu gold na omama ska no kwa na eme ni kan ho hye ene ya be aka na obe mobo yensu ya wa ha nyina so won sa sese no nyina nti yensu kura no mo ha ye top ya water na e di eno we eye ensema mode tu dwane nyina no efi bekwai kokotro eno ewa asantemantam ya sisia de kokko kwaye no eho akwaye de papa efiri se akuafo no etwa mu kokko ni gu ama mode eye mining ewo ho nana ewuku dentembo enemedin ayira 104.5 Adom ana afi asempa asantemantam crossover ebema munsomo ewo enkran emame Yasom ewa Adom 106.3 FM so Naket Kasiebo yeto aso di ama na Nokia one of the Android phone aba papa kama pa bibia de be dem yopo sese open Android phone dia na Nokia de no a eno ne dia badwaman so foforo a na obi agyetum enti se okope bia to dia okwa no bi sese Nokia de nam hia yenyima ko FS draw wono ma eboa ma srafo a ekutia yadewa no wonom ho ya de enti yade bia se emojam ya de nko ade betua fa no so na ho ato Sabrei so ko pefa mu ato afo ni kire total ho ni bebu fam ama hye na yemma abre huru bia ememu to mo de bia o ma brabo gina na so peme Kingdom Ginseng Power Capsules eno na o memene eboa wo na srade woni paduanum nyina tuko na afi moje de afusane yi woni paduanum na ma wonso gina wo na so obema no aye adwumapa ama so ani Cowbell Gold anom ne ayetiminom esan da ne aduane ne ma esanse mu odu eyanom ne esan aduane utimi didi ubrodo utimi di obi bia e ma dwene mu so da hotitu nkwada no yempe bi emfama wo mu Grace Homeopathic Clinic ayasa bia sonko ene yade ahodo wo mu etu ase sese kura de ne okoya na omoja ne aso ahwe ti yade ha wo nyina ne aka kirewo na yade no yede duru aka no na wagina wo na so MTN so mo akwa baba wiase fufurum se de be yankrato be yewdenti na wonom ebaaye Fresh Lady Capsules yenu anom ma aduru mumimini bi na moamo esanse oba o mene a eboa pa makosu ekuma na mu da ho fan se mu na aye kese kura ma ne po kama na afi ho akeka wo no waja atie na bibia gina na so tabia ha ba mesha biduro a wonom etu atridi ase ama ho atowo udidi a watimi adi trotro yemonwuram Fico for the Aba Accra. Adom Toto Ramram Kem Namne at a passengers and Bacasa. Yes, toothpaste at Dauroma, a person papa, and one woman can you if you want to say the one Kutimu. Yakubu Muje. Now go the boss what I can and use the cry and what wouldn't get a conference. Emblema Kasiebo. Adunia. Yetian is there. I'm saying now, more can once more sentimentum, and no, I make Padam Tremagine Cacao. I am told my penny or Bayano. Minim the hormone, I'm saying, I was to Susan, oh, Nimon more, and I don't can't woo. And very for me, they almost saying, Jim, and the moon tells you, a Diana was what, they never did a credit. It's yet, I'm saying, Fontana for number saying in a. Ama ebetu na binu kwa ni yenchima yenya asasi ya kitu. Propeni Yeboah. Lipana amapenya be de suma no na okoye sanya mbrasem no. Yema mbrani ni. Ante bi before adumpo no wetimu sa. Ekoma ye dia ye papa ba ekoma obi dia. Wa nyema asaya o koma unu asa unu ani. Nti tani pon so koye sa so. Oya sore pani aye busha pani wo fio adumpo ne ana galamte na yana nanum koko. Ya tebe mo abaso manefa la so e dia frase. Yo, I'm Jojo. Hey, Nana do, Nana Brisse, oh no, all together, Messiah, say, a couple of Coco, a shower. I'm here to Coco, a chance, yes, I am for Coco. Ah, and also, I was for Sue, a baby so, I the John, now the Americans and Nanado, on fun in Nancy form. As Antiba Coco, on him,
kokotra jura sisubiri so koni yaw doto tede o mazia tugala mse no ahomete na zana mezi safra me o se ne sabunu kada ya sana voni bi di tuo ne sika sa no tikire kai won ton asase ne mom kokko wodua ni so achese nka kokko na babere wa kula mpo a ankanya hwe na kokko ntiwa pa o babere wa wodua kokko afi no wotidie no sana voni tikire kai na ye hini bia on dia bro ni be ye bia won tirim a na se bebre ya obeka hina se ma fa la so ade je so se ya fa mo rampo September committee 8 it be me bia ni ho a it papa ye ne bande se ka wo no man timi anye na ma wo ho wo ma friend na amu de be tenti akwa no mo jan no mo ye sama de ku papa yi kwa committee 8 for me tim ho ya pa tim ho ya what ayo Yakubu trotrom ana otese mu nsem ode baya binom de tema committee 8 for na wadwadwadwa se wo mafunu nya na me yatra ho ama papa yedina yaw na voice of the day Vodafone sit da action de enije enunti no mo baba na nkrato de a wo mo boa mo bi ankrato akoso ene ye soto kakra gu kas phone no so be kasa san eche ansa na hye sibi men enu men capsules so ye nuano ma duro ni mema duro eboa bema wonum sibi men capsules no ni nyina se dro ben ye show bema mu yi na afei edua na kuro bemu ema na phone no ekum kuro no sanso no ba akoso dompo no keka ojahari no emu aye de enye yi akwa fichiri ba na afei breba mu ni nyina eboa ma jahari na ye kama kama na afei bibia ye kama se de be ya ene okodwa ubenya atofo sanuro yi ne so ye mu senka voice of the day yemfa mem nanso ebre no nti ye de besia akenkanfo anwumere yesi adwa kenkan kasie ma mo na musunya bitie ye no eye me Obiri Yeboah Fentemfem Nana Agyei Obrempong CP Bema 10 gramu ahoka Inye jamie Cobblestone papa bi waba Adom sports page 2 ni etwen no sabre de wabedu na okomankra ba ko waka edura enyu don't come 10 pesos 10 kwa 10 pesos